Yanto so momra yansan foforo mu na wachiri nipa mienu a oba eka ho ni nyina ye Binduri market ni mu ena mu bewura ho ba mbofo ne koye wa adwuma nti wo mo nyanya ammunitions nom ne ade wo ho no mu a Adom TV kase etwaso Enipa mienu amame bi eka ho ende ya kire wono mo ewo soup bi a bambodwumekufo eye wo Binduri edwemu enam soma ende G3 rifles enafe etu emomba pidie wono mo asesa sa soup ya wono mo eye nyina eka senia omanfo bi ekum enipa nso bi ewo wono mo efie ewo Binduri mensini mo a eye obubobo somende toso enso afimpinu ne dununum yi emu we na mrahye de mo omanfo wo sampeso ne so Mahmoud isifu ene ebo asradwumeko no abaso ewo senia wono aboa ama omanfo ho bo wonsem mi mu nyina emrano ne wono eba bedi a ene wo hye wono nkranse wonkoso ano ni wonwuma senia be ya adwebre betimi aba wono ebiaye no